Hallelujah, dɔfo. Jamina yɛn nyinaa yɛn dɔ Onyankopɔn ase. Onyankopɔn yɛ na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Ɛnnɛ nso so ɔde akyɛ yɛn. Abosomi a ɛtɔ so 9 wɔ afe yi mu. Nyame yɛ nokwafoɔ. Nti deɛ yɛn nyinaa anim no, abosomi 9 yɛ bosom bi a ɛyɛ good news ɛde ma adasa. Menim sɛ wo mpaebɔ a wode agu Awurade anim, me deɛ a mede agu n'anim. Ɔbɛyɛ yɛn nyinaa yɛde ama yɛn, ɛfiri sɛ watie dada. Na ɔbɛma yɛn ho mmoayɛ na yɛde anuonyam hyɛ ama Asafo Awurade din. Hallelujah. Onyame woyɛ kɛseɛ wɔ adeɛ nyinaa mu. Ɛno nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade nka ɔbɛnyɛ yɛn kra. Awurade ɔde yɛahyɛ bosom yi ase yi, ma yɛntimi ɛmfa yɛn ho nso ntoo so yie. Ɛwɔ Jesus Christ din mu na yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah and amen. Ɔdɔfoɔ mema w'Akwaaba nnɛ nso de ba wo te aseɛ sɛ dwumadie yi so. Na yɛbɛfi akenka nsɛm afi Deuteronomy 18:6. Nkyekyɛmu 20 ɛde kɔsi 26. Eti 20 ɛkɔsi 25. Momfa nkyɛ me. Hallelujah. Na yɛhu sɛ Onyankopɔn ɔpɛ sɛ de nyinaa ɔyɛ nneɛma a ɛboro adwene nteaseɛ so. Yɛhwɛ anwanwadeɛ a ɔyɛ wɔ Israel ma abrabɔ nyinaa mu a ne nyinaa boro adwene nteaseɛ so. Ɛno nti ɔse yɛnka saa nsɛm yi yɛmfa nkyerɛ yɛn mma ne yɛn asefoɔ. Ɔse sɛ mo mma ebisa mo ɛberɛ bi a ɛbɛba sɛ wei nyinaa ase kyerɛ sɛn, adanseɛ a modie ne Nyame asɛm a modi so yi ɛkyerɛ sɛn, na moaka akyerɛ mo sɛ kane no na anka yɛyɛ nkoa wɔ Misraim, na yɛhyɛ Pharaoh aseɛ, na Onyankopɔn nam abasa a emu ɔdu emu ɔden so agye yɛn fi Pharaoh nsam. Na Awurade kyerɛ yɛn anwanwadeɛ bebree, ɛyɛ nsɛnkyerɛnne bebree, ɛma yɛn nyinaa yɛde yɛni ehunu bi. Na nneɛma a ɛyɛ akɛseɛ na ɔyɛyɛ. Na ne nsa ɛko tia Egypt anaasɛ Misraim ɛne Pharaoh. Na ɛnyɛ Pharaoh nko, ɔne ne fiefoɔ nyinara ɛne Misraim asase sofoɔ nyinaa. Onyankopɔn atwa wɔn akyi ankasa fi sɛ wɔn sɔre tia Onyankopɔn nko a ɔsoma wɔn ne din mu sɛ mene nea mene ɛna asoma mo. Wɔn sɔre tia wɔn nti Onyankopɔn nso de abasa mu ɔden ɛka wɔn hyɛ edi wɔn ani ɛtwe wɔn aso. Nti yɛnni adanseɛ na yɛn mma ne yɛn nananom bisa yɛn nea nti yɛdi saa adanseɛ na yɛtumi akyerɛ mu sɛ na kane na yɛn nkoa, na yɛda bɔne mu, na yɛwu wɔ bɔne mu, na Kristo Yesu osi firi so ɛba bɛgye yɛn efi yɛn mpokyerɛ nyinaa mu. Ɛnɛ wɔasiesie yɛn ɛde yɛsi bapɔmma bea, na ɛnɛ wama yɛayɛ adehyeɛ, na nka yɛnya saa adansedie no. Hallelujah. Na afei yɛaka akyerɛ mo sɛ Awurade yɛ weinom nyinaa no ɔgye yɛn fi asase a yɛ Misraim asase so, na ɔde yɛkɔ bɔhyɛ asase no a wahyɛ yɛgyanom bɔ no ɛso. Na Awurade ɛhyɛ yɛn sɛ ɔhyɛ yɛn sɛ yɛnni saa mmaransɛm nyinaa ɛso, na yɛnsuro ɔno Awurade, na yɛnkɔ so ara yɛndi yie. Hallelujah. Na ɛba saa ɔno ɔbɛhwɛ yɛn so, ɔbɛbɔ yɛn ho ban, na ɔno ana wakora yɛn ebesi saa bere. Ɛno nti sɛ yɛyɛ ne saa ɛbɛyɛ tenene ɛde ama yɛn. Nti yɛma yɛni da hɔ na yɛdi Onyankopɔn ne mmaransɛm so a Awurade ɔde yɛn ebesi yie. Ɔdɔfoɔ, sɛ yɛn nso bosom a ɔde yɛwura mu sɛ yɛdi nokora ma no a, ne yɛgyina yɛgyidie mu a, yɛbɛhu n'anuonyam ne ne kɛseyɛ. Afei yɛabrabɔ nyinaa bɛyɛ adansedie ahyɛ Kristo Yesu din kronkron anuonyam. Ɔdɔfoɔ, Kristo Yesu bɛbie kwan no ama yɛn. Ɔyɛ yɛn adehyeɛ, yɛn ananka yɛnyɛ hwee, yɛnsɛ hwee. Ɔyɛ yɛn ɔman kronkron. Na ɔhwɛ kwan sɛ ɛkwan a ɔno faa so no yɛbɛtumi afa so no yɛne no ɛkɔdi dɛ. Yɛwɔ akwan mmienu pɛ, mfimfini kwan bi ɛnni hɔ. Ɛno nti ayɛ sɛ yɛfa kwan hiahia no mu a yɛnim sɛ yɛboafoɔ ne Honhom Kronkron ɔno na ɔde yɛbɛtwa. Ɛfisɛ asase yi yɛtwa mu akɔ, ɛnyɛ yɛtena berɛ ne ha. Sɛ wopɛ sɛ nso so no
ofa akwan kɛseɛ na na wie yɛ basabasa yɛ ne ɔsɛyɛ mu nso a ɛyɛ yankasa yɛn choice anaasɛ yɛn na ebetumi aka na ɛba ne saa na Onyankopɔn ɛbɛkɔ so ama n'ani akɔ ɔmo bɛfa no sɛ wo na yɛne wo bɛnante na yɛtumi ne Kristo akɔ akɔtena daa nkwa ɛne awie mu anaasɛ yɛne no akɔtena bea ɔwɔ ɔsɛ osiesie baabi ama yɛ owie ɔba bɛfa yɛn bea ɔwɔ no hɔ na yɛn nso yɛbɛtena ɛhe na wobɛdi daa nkwa ɛwɔ Onyankopɔn nhyira no nyɛ ɔkɛseɛ bɔ mmɔden kyɛ asɛm no na ma ɔfoforɔ nso ɛnyɛ nidaso wɔ Kristo mu. Amen.